enye so just phone call na twa salute na ya attention for there wo hu ye na oti edin kwa there obetwa ye salute ba kope ebusia ende adesua so no ye besua ade ba ko bia eya na ekoso ye nsowe mu na ekanya ye se sofu bi ate asori na sofu ewa asori na owo asofu nketwa ewo ne na ase a ebedu ba bi no hu senia ebesi ye church members ne entai hu senia ebesi ibe hu na sofu ketwa efra sodi mu a o twedom na bi eko eya na eba ne sen asofu fo mpeni no eya na den na wode ya asofu nketwa ya na wo sori a ana so wo so mo chene do ba bi a wo pese wote wo ho ana se mpenifo na ma mo bre ana aye hyehye bi ato wo se wo be so me be ye mfie se ya wo se wo so free na ase na wotimi kote asori na wote no eye sofu peni na asori ni bi na okote oba bi ana ase ono asofu koto na wabe hye sofu na ase a wasom na no na asori no bi ana okote ana so sofu koto na kasa na asori a wabo ho mpa ya kire nyankopon ya kire no ana okote ende yensa aka apostle bakwa owo na asori ewo kasoa na nidi any apostle Samuel obo donko with the Hands of God prayer ministry ebusia ohwe sofo din ayen se apostle na chese onkola bebre e won na ase na ya mpenifo na so for mpenifo tai ekase ansa na sofo betima be sofo na apostle betima ya apostle no ya na ono nso esum chese won sori keke ana won so obenya title na ase abodini no enti ono akasa be show obetray any life experience na yasanso akosenia asofo so wo treaty Oma suffer for enkatwa. I will say my first that kesiye Emma University Foundation. Said that da osomasne Emma midday jumede edibe somo. University akoye oba so no bia ode ne hwase bose. Wana weni bie anye bi di Easter yo no ntimi enko asendwa ne so nkasa obeye te say Yesu Kristo. Pese Yesu Kristo pe anetimi be wuje yenkwa. Ono se no wetimi ewu age yenkwa ana ebi mu nkwa ene se kakra no wo no de ba koma wona weni bie wosia mobrowa ane ajanka. Entimi pa cho wa Easter yo wa ho so ba koya Chededama Foundation bi no University Foundation ya variable or ya variable timpacho na woni na frɛ no 054830295 054830295 na mo fa bibia enhyehyes na mo twem ko bia mo behia bibia ko university beji nyoma na wo hu ebia obedwin so twa podo no ana oye kanana eno nti no obese wudi akira hu bibia ko university ba ko hye nyoma na sa ko university won ha won fa nkra obetini so ene na yesa hyehyɛ ni na chede so akodi mobrowa ejanka ana ewusia yin so ense midi ene akosia spakos ye twa ye hu ye ba ye ne apostle Samuel ebetwe nkomo ewusia me da se wonya bre edetwa me twa me hosima pe ade ebaye ende adesua so ne yebesua die apostle Samuel obodonko akoye obi a oda asori na ye Hands of God prayer ministry na ye hwa ono so ekohye sofo bi na ase atete ben anamfaso ben anonya firi mu owie so obekire seni omo asofo ankasa so no omofa atiti we na awie no sofo bi so be shom na ase a omo so omo ye ne sen omo ye kopi anto anase omo ankasa no omo tena se ehu se so free there nye se no twiti mi na enye ti mama fasa endi obi yenko na ye ne apostle Samuel obodonko enko twetwenkomo apostle ma wakwa ba ya me de mama me je de se bibia eyepoko urade adom apostle wasonda mbaja wase wasonda ma somda papa yanko awsomo aso because me je de se ya na enyo anase ebi wo ho mo aso so sankoso and my young friend is spiritual father. Wow, was sorry. Okay. And papa, and I'm on some was webenya was sorry no. Or your papa, until what I quadruple. I descend the engineer yenti. So be a child then I do baby. Na also shall say, we be a papa no yin ma. Wow, na wakosum. It's my song da. Yeah, biabako. Okay. Biabako. My father said, baby, I'm called Bible school. You Bible school, still an Amazon. Okay. If say, yeah, free one now, I saw for us. And the band said,
ebia the bishop or your program na bia ni pada theater bako aka fa bibia ba sisi ya kwahye nkundwa na ye nyina ye koso aboa because on na mo no so na onzo so we gina da bia ogina no nti ense se o ka se me fero nti me kokora ya nsa adwuma sua kora usua adwuma ya se o ba se bo master you are afi ebi ho abosome nti sanate asofodie no so ewo musa na chese uko Bible school kra wie na osom osa osom sa so no nyese wote wo bra wo school no o se ne de ya de a wakohye nase nti de ono no pese wo ye no ene na obema waye but uko school ni wie na fi ufre ne nase a wo so betumi akwate wa sore ya wate wa sore no kra na se osom no ifsa yo papa akwende awanya o de kwate wa sore ayo na de ma oh okay so ati ase o wie Bible school a more lances o de ba kwa koso enti lances na na o to akwate wa sore a chance BBC na ebia ibisa se na wo wan share osofo ono ni din na obebo na o ko no school ono ni din na obebo enti se o ma o sa kwanja no na akwate wa sore wo lances a chere se wo ye sofo a obetumi ate asore still no wo da so a ewo nase enya sa wote ho but ayo papa nti bia o ye program na ya fro se apostle donko na wa just daddy date to say the ye program nti wonu ya na ma sofo a wo ka so na kachero na momra meboa e say yakọ bi kura akọ da ho okay na mo jama sorry ho mo jama wo so wo de wa so be she wa sofo a wo so ase no wo de be jama mo ka chama so mekwa baby say nti ya mo yesi na wo de jawo na wo e woni nya kura chan wo asoro adentia de nti se baby o bedu no ayo no na ma obedu ho wa ya se ono na ma wonde wa ya sofo okay se yo no anka wo nya sofo anka wo so bi nsha wase nti essence ono no ma wa be ya sofo na ono na wo share na se na ufiri wa no de na woni se wo wie Bible school na o ya sorry na bibi betumi esi betumi akoya aban asam kora ye bisa sa wo sofo no man wo kra na share wo sofo sometimes go police station won na wata yes anema no nti I was say when you be a be kire se me sofo ni ono na share me sofo na because of say bibi betumi esi nti so wo free na nase no wan treat ni yi asam to a wo ni obi kanchana okay nti so ye program sa so wo na ukokosum enye emberebe bia just be 1 week program be na ye wo so kwa na pa mo hihye nkunwa na de sometimes kura mo asofo na mo fi na ase wo ye good a otumi kura aka chere so ba wo na be start asore amame okay ti ba na wo be start na wo ye nti sana tie wo free wo kosum sofo bi na wo nya kwanja te wo ho akobia wa sore ya still ayo papa je se kwaso aso so na wo kan osumi gide se o kan yo so wasunda osum no wafe mu net sen amu se osum de ade se wo sua adwuma eno so osum na sane ababra ho ase wo de ani die be ma na kan se wo master wo som no eno ena be ma wo nya hoto ana wo nya hoto obi tumi ko se wo kwakoso so obi won se be do be no wantumi ansoma ankwa wiye no okon baby eno so kra na ya na nhyira kra enu enti se me mfansa me somo me madam no na me somo ana pesa me ba ntel be be sisi ha nyina ya have fansa na madam waba na matena fia maba na madam wo pra me se wo je pra na pra mfama adenti na me nhyase empra ansa na waba wo a wo so me no waba sa obaje me mfama me kwala me no o ya so be sa na maka chiro me mfama ndo de abana mu sa sami am kra pra me pra mama je because me mfama o be ya tante sa obaje wo ne be guase wa hwe ya na ye nipa na ya abofo ntino wo mama me bu afu na maka nipa sama chiro nti mama je o de ya fafa baby me ye won sa sa na be yo be hunu sa ye masade se mesom nti mama nkwantem nkosom mbacha wati ase ana pe mi bahe dia me ba be ye yosom enti ansa me da
abi me sɔre ntɛm ehwɛ sɛ me fie nneɛma baako me ndo wɔ me de atoto yie ma bompa kakra na me kɔ so ne nyina sɛ me yɛ na me kɔ bransa na ne me kɔ so no saba do baba na ma atoto nneɛma nyina no na baabo fra na akɔ apa o yɛ ɔkwafu sɛ wanyɛ saa nneɛma na wɔnyɛ akɔ apa wonni ɔsom ho nimidie ɔsom ho sunsum a yɛde som wonni bi nti wobɛyɛ wade biara ɛba no saa so a ɛmfa wo nkɔnkɔ wie yie ɛmfa nkɔ wie yie kyerɛ sɛ sɛnea wahyɛ ase a mefa no sɛ ɛsɛ medi nka ba ntɛm bɛtototo nneɛma mentumi nya no sɛ nti sɛ mea kora mpa mɛti asɔre a saa na mɛyɛ no nti ɛyɛ ade a ɛsɛ sɛ onipa bi awo so na wo experience sɛ experience ɛwɔ som no mu ɔsom deɛ ɛyɛ o ɛfisɛ sɛ wansom a wonya gyina deɛ papa nyina onipa bi asɛ wo som ɛde wobɛgyina baabi papa Bible ka sɛ onipa yi yɛ deɛ bɔ kwan ma no bɛde no kɔpie nipa titiri w'anim enti sɛ meyɛ akwala a mepɛ ɔsom a adeɛ a mepɛ biara so menya me never ma me fie yesoma me aname muna yesoma me aname kasa yebepem atale ama wona yesoma ma omokro na me nam de bia na wa ompo som so a ma umuna obi omuna bebre so na enim sei na enim yafe enti se o som na obra ho ase o ma nipa na wo som no na ni gye ho sa akola yi o ya akola papa bo me som mo no ma mfa biribi se me guafu o som che me kwa asole bi se metuma bonidi a o betima ho me kwa asole bi na sa soro no wo som na ma wonya gina bia wo sorry no sania ba ho brase sania wo si kwa asore bia wo me bonidi a kire me ba na kwanya ofaso yesa ne mene nyina emma omodu hunu se oni pa we ye de no be ya asore mu opini a obebo asore okay enti nyese omosore ya na bia wako school wotebrofo minim se Pentecost for the tire side Pentecost for so to me yesa ana so me kwa kakra o san ko se no Pentecost me ko Pentecost kakra ma ko konsole bia o ma ko konsole bia na etele bia na osia adwuma pon ho a se wo so ko na ko bi adwuma okay nti Pentecost me ko kakra me ko ya ba ye dikin kura o wow na me no mo te fine Pentecost ya na me no mo te fine na ade bia ho ne papa ho na ne bone wo etele bia en fa no se haya yeti obetuma ye ne papa me so me to aye ne papa bone e bia mbeto but me suba bia me dan adinti ba hwa wo ka ba twa letter so adwuma me ntime nya bia me ko why e bia adwuma ne wura ya me wo fa nti na me behave sa me wo fa do anya me hwe wona wo ye obi wedi ye ade no wo ye fie nti Pentecost asoro no akoye bibi se emra kakra ewu ana onim se onyame frɛ nso so esoro se nyame ode odoma ma wo de osaka obi oyare ya na wate apo ana esoro se ye wa so de mo na ya panto se be ye open prayer eno so nko eno de nipa na ama okwan se yes ade nti me be hu bibi wo se wo asoro no na ebia odum bi aba so a obetumi dia ye niam ba ko me bia because of one mara sanye won hihye no na de etintin ontumi nya sa mo ma okwan na wo ya wadwene se ye ma okwan na wo so wadwene se meya eno no mo bibi wo ma ye friend se ya ba wasen ye ma kwan na o me ye dia wo pe e wa ya ha ntiko eno na me bibiri film ko me kura me ka ho se nya sa de anka me kura me tim eniam bia me fe mo sa sore no me nkasa enya asore papa Pentecost ya sore ya de kwasam eye na nipa bi wo omo na ama nipa bi ko nka me se me nko we am sia na me bere fim penufo ne nchen won kasa won nyame sanka ne ade ne nyina no me sia na me bere firi won nchen ya me hu se eye ade eboa betumi akasa ne ba bia madui pa me kanya me asem me yese no me kope bebre efiri won nchen okay
na de ba ko a ye problem e wo ho ene se odum bi ba obi so a wo de ba ye adwuma na be ye den enya se won pesa wo de be ye adwuma o but the wo mo kire ne se aso ha na ye wo ene bo nya adom na wo ko abonto akwa ye den nti fa adom ne ye adwuma wa ha na eno so entumi nsisa efise na sua adwuma wa nchen 3 years ma pon me ho na wo se me nso me mi shop wa nchen ya na me ye adwuma wo na be charge ama me enye yesa nti esa me ko nti wo so obi Pentecost akwa e odom bi e ba na so na de ne ko yo ni pana adwuna ne se pese mi ta Pentecost na me ko ya so da bi odom e ba me so de odom ne kire me se menye no embra na omo wo no empe nti na wo sa me ko na me ko ya de a odom ne hye me se menye nti se na wo kan odom oso de ye wo soma ya hobrase obuo a wo de be somo no e ma wo ko anim e ma wo di ye e ma wo to ba wo so wonye saade a many Pentecost prayer ma mi yo sofo ba obi prayer camp me ko tan 3 years wo ba je di se na me da form me the student matters so for me fie me yansa ha me ona bi go me so o ko soma wo na wo choose one as asomfo na choose me fa sa ba me abeka me ko so ni e wo prayer camp we me ko Bible na o ya